Aja. Say. Pell. You pell. Oh, young. Pell. What's that? Oh, inside now. Wo hwehwe na me sister no. Oh. What if you na so had that? Wo ye hwan? Oh, bra. Wo ye hwan? Na mto unim me so minim. Nti na botre why? Mbe hwehwe sister na. Ah, asemo. Bibi o ha ka kire me oba me de ma no. Wo hwere wonye odai. Madam from metaba ha ba meto hada. Wo wadamfo ne pe. Yeah. Wo be ma no wadamfo no oba no. Oh, I said obema tumi fa oba damfo. Oba so tumi fa be ma damfo. Nti madam from asa nyama wa. Ah, na je se muna je se ye twen ho kakra bia na mo mama be tale ho. Na mo twen ye yensuo ni nyina afiri ho nya sa. Bro, tete me kasa tie. Oh, na kuma what dress say what tam kia tamu akita. Said the answer wo ka so make kan wuni kapre. Ka kura bia wuni bi. Masa, mama nka asam kire pe minipa no no. Tie mi ye pa minipa no no. E me man hyeda mahasa. Nti minim se wo woni nipa se me ko bia na yama me tipo se wo be sha ne dia hweye wo tere me ka kire no. Hweye pa na pe minipa no no. Ni kure nyame ni bro. Ojibi di so me bono mani si no so wo tere me ka. Nyambotre. Unim me so minim ene no hia me. Mabaha mo akoma nto ye. Ndi ntia me bae. Masei ti de me ka. Nyambotre. Pe e me man hwehwe no. Apart from me, mema bia nu metaba me ana me kira wo se wuntimi mba hwehwe pe wa ha wa bra me wa ha de me pese me kira wo no nti de okanya se o ho na mpese me hu na unti me bae de pese o ka che wa na me kana me de ntia me bae che ba de wa we de nyabotre de wa o si dwen sa na tie nti me hu no so o ho aka che me ni wa kana me ntia se why bro oh mo na go am da boa unim kukuku wa kuma mra fom. Okay. So madam fo, but metaba ha mu, ba mention out, me come say what taba pe ho. Metaba no. Eno na o kan na ma underline that statement no taba ho. What taba ha. Aye. All right, madam fo, into the mate. So ho ama mi hu, so ni ho so mi hu. Oni ho. We sure. Oni ho. Na nhwehwe no kra so biem. What the make no? Ti de make ni ye, oni ho. Nhwehwe no kra so biem. Ma me hu se wasa asifia biem. What the make no? Oh. Uni mi tell me buy. We ye hwan? Wo no kasa no ye hwan? Kuma to yem na busa. Wo ne hwan? Ah. Bro, it's okay. Why to the pay back at say me ba. Why? Ah. So we new, so we no for. Who say so mami? Who say den clear mami say wo ba me kan kire no. Hey, champion. Pasha de mama ntokwa ntu de. Why? Pani ngo pani o ti de make no. Me say mama ntokwa ntu de pasha. Oba ka say sponge e ba ha. Why nti no. On fe me. Me say den clear jame. Oh. Unim me. Ah, wo say nya ho de wo clear be jame. Champion. Hweye o. Babia wo nam no ho toro. Mama ntokwa. Me say babia nam no ho toro hweye. Ote. O de why oba. Hwe no wan si. Ana wo na mpese me hu no. Me kire say wo ho na. Oni ho hwe no wan si fia biem no so wo ko oba beto me. But o de oba say sponge ba ha. Why? Ah, champion akọ ekura e kasa kira ho nti on. Ese pe no miniwa na ese o de zongo fo bi e ba. Okay. Oba beto me.